Hallelujah. Oniadofo wo Yesu dimo. Nima wakwa bade bauti asie senjumedie yiso. Enne soso onyame aye na adom ama yehie mu nkunimdie mu asedanka ne din kronkron no. Onyame hu kronkron ye to nsa frɛwo se befa wakwan na di wo hin na hye wo hwani onyam. Ewo Yesu Kristo dimo ewo enne yadesua yi mu. Ewade bibiara onyame kronkron siesie se odbe dum ye bia ya krado se ebetie. Yeda wasi wo Yesu Kristo dimo ene yabɔ mpaye. Amen. Adolfonom yebefa ya kinkan sem efi Yohane asempa ti du baako chichim baako kosi enum no. Anase yedi ensia no beka ho. Na oyarefo bi wo ho a wo frɛ no Lazarus ofri Betania ana Betania. Maria ni nua ba Martha krumu. Na eye Maria odi ngo hwehwem sra Yesu na odi ni tirinwi pepa ne nan ho no na ne nua Lazarus yare ye no enti ne nua no soma ba ne nkyɛn se Awurade hwɛ de wodo no yare na Yesu tiye no okan se yade yi nye owuo yade na Onyankopɔn ni onyam ntira na wobefa no ahye Onyankopɔn ba no ni onyam enso Yesu do Martha eni ne nua ba no ne Lazarus. Hallelujah. Adofonom sa asem yade a asem a yate ne pen bebre. Na yehore se Lazarus ni wo ho asem kasa kyo yenso yetebia se ye gidifo. Empen bebre yede yempa ye ebe Awurade anim. Ye bom pa ye do bebia na yadwen yense nyame entie yempa ibo. Nanso Yesu epeso kyo yense Onyankopɔn yempa ibo tiefo. Empa bia bebo bia otie yen. Na no nim se Lazarus be wo ma yekosie no. Nanso no nim so se obesen nyane na abankwam. Eno nti otwentwen ne na se de be onyame anu onyam be de die. Wo kan Yohane etidu baako ni nyina ho se sawa wade esi wo Betania eya ahodwure kese. Eno titi bia wo mu biara. Empire bia wabo biara gidi Bible say gidi ni mo bi ntumi nso nyame ni. No bibia obo Onyankopɔn nkyɛn no so ongindi so Onyankopɔn ewo hɔ. No yo mo ba ne nkyɛn no mo gini di na ketuafo. Onyankopɔn e kado se me no wo yade sɛdeɛ obegina waye. Ene ya devotion no ya chemu mienu esanse ye me pese me yetwi de na me ye brofo nso de se de be ya se twi ne nko na wo pa obetimi tie twi nko a se brofo no pese wotie nso a ne kese wotie brofo nko a se de be ya ye nuanom a omo nso omo nti twi no enko ye tenten ma wo mo wabra omo nti twi kasa no enso ase aha eno nti no nia obetimi afa wo mo no na wode eno aye adwuma. Onyankopɔn endombo ye nyina na ne mese ne sese wontimi subscribe ya bomodin baby subscribe one boso na sa bo edon no nso so eno nso beboa ama say ye post devotion bia won sa beka wodie wobenya edon no bebo anasa adoma no bebo ama wate aha afi na wo so wo send de ma ebinim se de mumu bebre eye no na Onyankopɔn asam ne nu akire ewo ye wiase a ye wo mu ya emu eniema aye bebre na edi confusion abre ye meni wo Onyankopɔn asma ba wiase se ye fa asomdwe mre nipa tibia ewuo bia ye nkasa nche tibia no na enya nkwa Onyankopɔn hyira wo no ndom wo Onyankopɔn aba wa evangelist Mrs. Orayere Jacqueline Enin eno nyame na mesode ne nsem abre ye nyine nyame hyira ye nyina ewo Yesu Kristo dimo na so aba ewo dimo ewo Yesu dimo amen ene na baba nyame ya adoma Yesu amba yebe shortna so bye.